Yama Ghana for Aquaba na afei yen sheka sebono ase. Yen sheka sebono ase a akabosome enan. Na Ghana ye kwa sunlight 10 akotwaba. Na ye de ye mampani na afei nso emra se badwafo ahodo no nso. Ya pa wonom akompesua mpesua ahodo nyina so ntimi no kasa de political campaign emu aye de ye papa. Na wapani a wohim Frank Adiama NDC amanyeko no. Eye kanema mpani John Dramani Mahama esrem se jata. Na wade le campaign akwakopiem ewo Tongo eno no eye kuro ba ko a ewo talent mense no emu na wabra wone wamanfo ne adehye ekasa ewo campaign ase no ana kane mampane John Dramani Mahama de tuga na wo kire mu ese wo wogidie ewo Ghana fo mu pa se afi abato ekwakoto no Ghana fo ebema abakosem esun efiri se efiti bra nyankopon kekire Ghana sa bra na ye Gold Coast ebepem ne yenya mampani a abedi akira wo ye oba ewo krom hada na ase yetwa asesiri ma no nti wo gidie se afidie Ghana fo bayen sentrele amenya wo ba wo ye mampani abedi akiri wo bra wakasa no wo kire mu a wo se Ghana hanamo yewo yenya oba wa ye chief justice pen ana yewo wo ba so a ye kaye mame eye Joyce Bamford Ado mampani Kufuor penso no na wo ye achiamehene speaker of parliament ana wo ye oba ana wo kirem se yewo directors of prisons a wonom so eye ma ye bi pen e wo Ghana bakwasem mu ana yenya aban lawyer pani attorney general ye ma me Betimudi Drusu wonum nyina ba ba ye kire se attorney general wo moy eye ba na mmom se oba wo ye mampani abedi kire de Ghana enya ntros abakwasem no nanso wonim se Ghana fo abre e wa memwo we mu pamfinsha nwatwini anunti wonum ebe ye nwanwade amansa nkirene pie ama Ghana bakwasem atimi adimu ama wiase nyina hunu sa afedie Ghana fo asesa wo monsa ama yenya wo ba wo ye mampani abedi akiri na wakasa na wo tirem se bi mpani se obi a waye bida ye ma ne mo apia fo na nya me abieu na ye nyina ye okrom ha no mo ana ye ma me professor Jena na opoku agiman ye bo ni di se minister for education na ye ma mi wo brother wo ye education minister no wo ye adwuma papa afa kura so wono so ene wo ba eye wa ye vice chancellor ede ama Ghana yensu apon kase ewo krom ha enu ti bibia da de se Ghana for de to me ema NDC na se ye ma me professor Jena na opoku agiman ebe ye mampedi abedi akire a esan se wo ye oba no ye bi pente no wo beye amana broso a Ghana enmonyam ene nkan kro betima bapam enu ti kane mampedi John Dramani Mahama da tu da kirem se ye pakose tuntum akobata 20 na pobiri mfa ne hunsuma no wo se Ghana fo nyina ese openima bosum da toso enso no kokromotere mo mfamfam NDC wati na ye ma me professor Jena na opoku agiman nyeso wo ye oba kekenti nembom wo ye oba waye no ye bi pen no ma ye mampani abedi ehefre se Ghana ma wo ba no abeso mu yie pa emu nsem nie omo na doso e wo Ghana ha chem mema na ema omo bo omo humodin ema omo bo omo humodin our women folk are the majority in this country and our women folk are doing well. They've occupied many positions. A woman is the chief justice. Before the woman, another woman was the chief justice. Before her, another woman was the chief justice. A woman was attorney general. After her, another woman was attorney general. Women have been director of prisons. Women have been minister of foreign affairs. Women have been minister of transport. They've all occupied many ministerial positions. The only positions that Ghanaian women have never occupied are the two highest positions of the land, president and vice president. Those are the only two positions. And by the grace of God, for the first time in our history is going to be made, because by the grace of God, on 7th December 2024, history is going to be made in Ghana, because the first time in our history, a woman is going to become the vice president elect of the Republic of Ghana. That woman is not going to be vice president only because she's a woman. She's going to be vice president because she is a very highly capable, qualified woman. She has made history before. She was the first vice chancellor of a public university in Ghana, and she served as minister of education. It was during her time that Ghana got some of the best results in the BEC and the WASI. It was during her time that all basic school children had all the 4 core textbooks. Today, our school children don't have textbooks to read. It was during her time we started the E-Block community-based secondary schools. So she
she is a person who is qualified in her own right, and I believe that she will make a good vice president. And she's going to set the example for all our girls. It means that in future, any of our girls can aspire to any of the highest positions in the land. And ye Ghanaian penny John Dramani Mahama. What the sunset when you know equal to draw ewo tongo a yukro bakwa ewo talensi menseno emu ana watch say. Sekramai ayebida ewo hon mo anyame bechere yemfa won kwa hayo wate. Eno ntino Ghana fo nyina nyintum se yema me professor Jena na wopoku agema waye bi pen. Eno nti obi a waye bi da ane ma na mo piafo na emom anyame abiew emu nsem nie. Yanto akase abo no so ne momfa nwura mo ewa pie matanum. Na Frankatuni edema MPP amanyoko ne Dr. Mahamudu Bawumia. Ode ade sare da to Ghana fo nyina ndim se momodien. Ne internet no man Ghana konwa kese ba beto hodo mwe. Yakopɔ ya adoma ne. Operima bosom de toso nso Ghana fo nyina bekosi nanim. Akwa akoto ba kopɔ mampan no kyerem se. Ehu behia pata esi amekese ne mate ne de wadi nanso hyen wontwi da. Enti Ghana fo mu fa banwa ne hyen ne sia no wontiti no kama pa no fa Ghana. Enko bo sha asase so. Dr. Mahamudu Bawumia agaze kyerem se esi ayekese no. Abeti abanwa so bon homoden papa efa mpuntu dwumam. Afi wo kyerem se yeka edify digitalization ne pa da nyame ne kure ni. Aba fo kwan hodo ya faso di endwuma de Ghana ye damu soronko. O kyerem se aba we ya bon homoden pam ye bomoden ekoko ye nimpa mpuntu mu efa kyese ne aba fo kwan so. Dr. Mahamudu Bawumia de se wa de tudwam na aba moden ekopie mu. E o mampo akuapem no wo apie matemu. Ene dwumade kyenkyenche bi ko so ne de kyese ne nyansem kuma kura. Na ya de na apomu trentre mu ekoso me kyerese ye hard work. Koso na Ghana hye bi esetitriu MPP amanyoko ni ma na wona matetre o mapom ene Dr. Mahamudu Bawumia ko pie ye na ode nsem wei ekoto dwa na mampani be de kire kyerem se ye kasa na wo hwe o man Ghana yesia na Ghana card digitalization ti yansati miaka baba mani ne Ghana how do me bomodin esane sika de kwam no ne fofo wo mre enkwasala tententen wo kyerem se we nyina aban yote abanwa so yi ni nsan na adwuma de binti Ghana fo we nyina kyerem se yekoya ne mu province wo kyerem se ne digital address system bi atie bi abomaden etumi to nsa de frɛ obi a omizase we de antimuni wache no anyifa na yese yewo anase na Atomic Johnson yese wo he no anso be kwa no phone so abomaden aseche eye digital address system no be kopie ba bia nipa na ekɔ ne senti we kyem se adwumade amopɔ no eye adwuma ketu akɔ ne senti Ghana pase abomaden akɔ yanim efa mpuntu de amaye nsan ne ho ekɔto aba mfa mani pa frɛ obi anemum Dr. Mahamudu Bawumia de ono ene yanto aba enfama no emu enkyeremu nie Yamia Adum na me be president the person the solar power generation of electricity to reduce the cost of electricity in Ghana. You share your environment with the 2,000 megawatts of solar power every time generation makes no so. Now the cost of electricity above from by 50%. Now abua yenina public transport need a system from a dependence on oil and gas on fuel for public transport, diesel and petrol. We are moving to electric power. We are moving to electric vehicles. Sana yeko ubetimenya digital skills unko university as long as you can read and write you betimenya train you. Now when you digital skills uti akroponha na uyechuma wa America wa Canada wa Japan wa UK na uti high because your digital skills not limited only to Ghana. The whole world is open for you. That's how next year businesses individuals need the tax amnesty abre obia so the eventually say obia NG GRA cambio tax amnesty for all businesses, for all individuals. Eni awoti ye ayo mampeni ya bede chonu kura na ya Frankatuni edema MPP amanyoko no Dr. Mahamudu Bawumia na atize wo kyerem se ne bebe ye duro yi de ebedu baabi no obi amokokoko mba begetro ebi nsi da enti Ghana for monto aba no emfama no enu wachina parliamentary candidate edema akuapem no ayasame awuku ono so kase kyerem se oh ye bo mo ne ase ye kwakusi body a ye mfi dabi ebe ye nkwagina twena mom ye wo je se kama ni bi wana otumi se we wa ye bi dani senti o mampende dark don je se jekum kufo be ye bi nyuma po de ma ya Ghana vo nyina ni tuane senti se ye to aba ne de mo hwembo ne se Dr. Mahamudu Bawumia de ono nkuto na monto aba no emfama no President Kufuor the free maternal care Asatana and I do it on mobile phone. The wife Asatana and I made the show and I do it. Now, if Kufuor
points. And we'll find out under free maternal care. And next time we'll find out under Kufado, they were the first beneficiary of the free SHS. So what it means is that anytime an NPP administration they look into the future. We have a well-oiled, resource and competent youth machinery to produce victory in 2024. Now this election, the youth wing of the NPP must be psychologically prepared and strategically positioned to ensure victory is achieved. Any awuti ye a parliamentary candidate Edema Equiapim North about one peso aso Sammy Auko nene and out here no. Yentu Equiapim to break us yabono eso. Wobo modena sa odwedre dem sa no ane wapia so wadwentre. Now they are to say bam ewe in Facebook no ase. Eye DLFM 106.9. Yensu ya sade NC ebebe akyerem amagana fo nso ate wonkan wate. Yentu akase yabono eso. Ye body awramu ewo homesuamu a na akyerɛkyerɛ foku batan akɛseɛ miensa ɛna me na okase wo mo de abetu da ekyerɛ mu sɛ efiti yanka to apenso no wo madan aban we ka sɛ wonom ebenye ɛyɛ vehicle maintenance allowance VMA na aban no ɛne wo mo nyina te aseɛ sɛ o ye betua ɛde ama wonom wo mo kyerɛ sɛ bɛpem nne aban entua sɛ sika no ɛno nti wonom ka de akyerɛ Ghana fo nyina sɛ ɛnyɛ bɔne na aba wo mutirim na mmom ade a ɛyɛ wo mo ɛdea eno de ombefa mara kwa so agente no wo mo twan aban no ntua sika no eno nti bosome ne da to so enkoro na kire se efiada ebai wo mo kire se wo mo do mo nade ene wo mo chalk wo mo pen pencil pen ne nyina begu fom na wo mate atua nkire se woni eye industrial action enye so mo kogina kromo akoye twobo bia wo be kwa na kire se classroom no teacher ni bia nte wo na mum na kunade esi ho na akyerɛkyerɛfo nkabom kubata akɛse amiensan wo mo di na to aso yi a Senior Staff Association, University of Ghana, and after the Federation of Senior Staff Association of Ghana, a FISAG, the Otato, a Teachers and Educational Workers Union, MRTUC, Mechiretewu, and Romo H. them say, Womoni abano esin kuneda da, Krampa Mabaniji to say, oh, maybe my finance ministry no ayisika aba. Na a yamo vehicle maintenance allowance ya moka once a mono, yet made to ya ediamamo. Na church for it say. Wama try amateur sakabo so na ye beto aba nanso aban we epese wo ye won ma kyerɛkyerɛfo no eprofu nanso ne se biebru se bienya do akwada de wo betime do ma me mpoku adi agro nanso papa ntohwe otam to onu mu enye yie eni to mo ka de akyerɛ aban we se nyankopɔn ya adom mu a kyerɛ se bosumi ne da to so enkoro eye fiada ebai wo mo do mo na de ebegu fom na wo mate atua wo mo nkwadwuma ene wo ya kwada wo dwana se wo kosku a na wafa se bio maame eduachi ana papa eduachi na wakwa kyerɛ wade wo mo kyerɛ mu a efiti bra aban ne hya ase se wo hya wo mo saa abo akɛse no wo mo fra aban na aban abo no motoam alata aboy ene mo kyerɛ m se dabi delay tactics no ayeyie asam wentimi yankwa homa so na ye ne William Boadi wona ye executive director Emma Educate African Summit eba Ghana ngomasuamu a nani di akyire pa ye munsa ne sa anamontuo yi a akyerɛkyerɛfo yi kyerɛ sa aban ne 20 wo mo buafo yi ensunsuanso ban ane betimi ade aba ye ngomasua eso akrawuli DLFM sunie ya mo ahamo akwaba mejo so mbacha no amo ano so kakra bia ma me bibia bɔkɔ de DLFM 106.9 ye da nyankopɔn ase ye nimsa ye ka Educate African Summit ya eba Ghana enimpo no ebibrem ha ngomasua moni adi akyire se wote se akyerɛkyerɛfo nkabom kubata akɛse miensa eye Senior Staff Association ema eye University of Ghana ana afenso no Federation of eye Senior Staff Association of Ghana FUSAG ana Teachers and Educational Workers Union ekyerɛ se efiti bese mfinhia mienu nie ana vehicle maintenance allowance aban no eye wonom eprofu nti wo mo mfa maaye na wo mo ebekɔ sit down strike ya yewura wogi sankomo yisan eba ngomasuamu a mamintia DLFM 106.9 minia me adwuma wo Educate Africa Institute nti aya na wa no so ma me summit ne yetama na ye Educate Ghana Summit okay yeah that's it ebiem
teacher for na akọ strike no. Senior Staff Association, Universities of Ghana, and limited to University of Ghana, Lagos. Universities are Ghana Senior Staff Association. I know my come Wabuma, officer, economic SSA, now, Osha Fuse, we are a Federation of Senior Staff Association of Ghana, FUSAG, any Teachers and Educational Workers Union of Trade Union Congress, TUC, involved now. Terrible, and it tells the real state of Ghana's education. Also, recently, Minister no amounted podium, I say the state of Okaya, but this issues no NPM, and the much aware say. Every educational issues, the most important key players in terms of policy implementation, the teachers. They are the pivots or the pivotal players in educational policies and matters. It's a baby or granny, additional papa home. On fact, itself for welfare in the agro. As if we are yeking, see a set for a few. Set for course strike na ye o a kire teacher for no make radio no and it is getting 2 months now abayin timi ma ade o muhia no if you da so na say almost about but say still now labor union no national labor union any NLC the means of employment they are just sitting adamant, not ready to respond to what they are demanding. And a body say, "Wom omoya additional for no, and I know omukwa show our fee as much omkonko suade, onko kuduwa, Wama abaya for majumento omotiti a man no, abayin to me home yenti, omufi, and Mofano say and I say, Sentinel School. Say another set of unions, as I declare. Say, of finance, ma or musica nanya effective, they will also go home. Our mother is there to me. Empire, your 4, your president, your vice president, now, so your minister in charge of education, our Ghana. When we talk of educational issues, they only throw the touch on free SHS, and that is a gross disrespect to Omo system Dadano, and it's a total deviation in terms of focusing on priorities. Why should we focus on the learner and forget the teachers? Without teachers, learners no over your info. DLFM 106. I support them strongly because sabi yenda like that because digital service here poor. Agrawuli. Online no e break kakrantia no adan ho. So not just a which remu a answer focus no in a way no say for political purpose ntina wonya kan ngumesu asem a na akoye ya the free senior higher ba ya the free SHS about to say nya no na ya answer ho. One say Woma Kasafa free SHS no akwaye parents debre na sabi they don't have time to do deep analysis. And among your beneficiaries, and that is the sense. Almost they don't have the much in-depth knowledge about this kind of issues here. We should target a whole. The free SHS at least the deep analysis. Woma teacher for deep analysis. I think deeply, don't to solve their issues because already a one man said that. That is the reason. I just political gimmicks and so if truly the state of Ghana's education is good, why should teachers be on strike? Why that time now the minister in charge of education and so Kasafa the state of education in Ghana? Meanwhile, not teacher for our strike. Teacher for teacher for our strike.
I will urge the government to be more responsible. As all the time, I buy no, I the papa who hear my Ghana pano, and you know it. Now, Saturday, who hear no, and no more yet. Yeah, because I say, the focus is on the next election, but not the next generation. And how can we be in a country all the time? I got to about 7, but this is what we are experiencing in the country. And Kofuya come once and no. Only investors are on offices no. It is every hour brochure who pay scholarship. And say it will be SNU or document through email. And these are the people that you want Juma. Who call account session, who call school fees. We will not Juma. So I call school administration or workers now or no. Almost 7 years can see. It is only natural who call if you are. Who as a student, who as a parent, even you as a lecturer, so we need to be able to because Nipa no one or strike. And in this depressed system. Accra will you know name my same be say try to ye. Say we hear a kwa kese mi ansanwa entrani nyina no fiada ebe ya. Ebe ya won say conversation a sha se nei. Aban ne betena se ya ma fiada bedru ne ebeka say universities staff ni nyina ko strike ebe ya won wansa sa de we ebesi because the government is not responsible. For the by says they are aware I did my postponing from 2021 so 2024 me won omo ntimi nyai enti say eku say almost say on the knife no abandon ntimi anya mpani ampa abandon ntimi nya ho hwe the only thing I may say NLC be for injunction. And I say, Omer from St. Coquetas, why? Muquatas or Adia Medical Transit. I was a ministry of finance. There were deputies, you know, an army and apart from the minister, and also a do decide your mean. They always for their personal welfare, but not the welfare of the people. A young woman who can enjoy more. Now the knife no do declare on that side. I want you now their time you have into Montana. You need to be okay. Williams ma yana say awia yi say woni DLFM madi nkomo bibia nso ni a enwuma hye besa ba nchen. Ni nyame so say Ghana first. Okay. Enti abusuan wapani a yene no akasai wono na ye executive director Edema Educate Africa Institute William Buadi ana watch said ye kwaso na ne anyan. Nti fa message breme Facebook no so wada ma ne enkenkan ne nyina so emfama ho yento akasebo no eso yento akasebo no so na nsem na beto dwa send ye nuanom joining su for kofa adwumade bi di baya e dia that's why your Polos Borders Expose na sana motu a wono mutu ye nyina so omanga na ye na hye so no ene ye jese na custom division for wono ma hye Ghana Revenue Authority fo ase ejeje to na nom de ahye ombotom ni senti omanga na ye to ase enjeje na ye mfa mu omanga na mpuntu ni de amanfo ma ejigu ombotom na no mmodi afa omo camless ahodo ko nna omanga na ye hye so no mokwache wono mo se ene na mo se ne wono mutu na tanse ba bonten no ne magana bia be fe bia na amanfo ka ho nsem na esi ameke se nso Office of the Special Prosecutor omanga na ye kwadu bofo penin kisi ajabia ka se kirem se video no wate ho nsem pa ne senti wa twere ka ta tente de akoma ye nuanom dwani sufo ase mo nsen ka bi omo mpa de mo made a edit no na mo pe ro wa no na mo hia ono so ne nsa ka o made atena san hwehwe mo pe firi se omanga na no wona mo atena se agency akantam se ye ntena omanga na se enhwe enye din manipa bi emu omanga na ko mu se pon emu fangu so ewo mra pro ne kankan ebedwadwa nipa bi na omanga na akwakwa hwe ase na kisi ajabe ye kirem se sese ye kasa no ade ba kupo obehia nyina ne se ne nsa beka footage no ne nsa ka de na mo bi esi otuo no obetu di afana nipa bonfo a wonom eje nyina omanga na hye so a sika hodo oman behia e de aba oman ho bra na sa nipa ogi skam de agu mbotom de on tena se yanhwe din masana moto we no enkoso na we OSP editor nchen a omanga na we ye third public institution no mabode atena se akasa de afasa documentary we ho akirem se sana moto na ekoso no emu eye pa na ube edika no eyade a custom division for onum hye Ghana Revenue Authority for ase ebe kasa wane ekita won sabo so na toso aduasa baako no be kasa mamode apa bedwako bi se sa videos awda ba bonto mamode antena se hwemu mapan safata na nipa bonfo a wodum tu sa na mo no emra ene wodum ndin eno agisi ejese ne omanga na yamahye bedwafo so kwa setena
kasa fa ho se da bi ensem na todwa no etumi mo akwa oman Ghana ne ma tumi ko ni senti ehu benya pasa sa na moto de mo de ane hwehwe mu pa nipa ba kwa ne yakopie oman Ghana mo ranking member on a trade and industry committee and no mashibedwa no kura na mashibedwa ni ade ma de sha wono ma bole bamboy ne din ade Yusuf aye Suleiman be kasa e kirem say oman Ghana ya yale papa free say ade nti na betena se ne ade obi akogye ya hye so senji sika mfa mo oman Ghana ho bra ne nipa na baji sika ode agu ne botom ne wati no na busuafo ho ato no ne senti se koba ne se na oman Ghana de be yaduro no ohun se yade pa na yare pan the sense sem we mu no sana bo so na to so mienu ena special prosecutor ki se jabe ba bonte so be kan say wabɔ ne homoden e ba be hye hwehwemu asenti ye nuanem dwa news for homoden a emfa video no koma no na mbɔ ne homoden hwehwemu mapa na nipa bonfo a monam kuntuna ase eje oman Ghana dwete lajan sikadi go mboto media oman Ghana e boka ne de semre so mu de a eni ade a wo ho betumi afɔ mo akodi kura we ni san ho do a efri oman Ghana yakwa bɔfo pani ki se jabe nchen ya ba de ya kase banu ene awia yi ya bo akire ede asome na tiefo yento awia pram to bre kase bɔ no eso na ye different crap mpode manta mo ye tisi form a yes na petu pra wo kwa wade ye nam Ghana fanai ba bia nti ene manta mako edu ensi akase bɔ no ababa na kuro mu pa sa ya no nti ene fabra na Kofi Parliament ana say afiwe elections no enya sam kutua the show of intellectuals and the show of intelligence nti Ghana for mo to bana na mato ni ye pa mo hwe na obia na adamo ana Sapon Prince piaga wo say NDC enya bere pa omo petumi ana no so wode abai na keke di frika so ana wo chirem say Mahama is not fit to lead Ghana again. Okay. Ana Evida Akatara wo say Dr. Mahmoud Baumia wo ye fani pa o da bo fi se nipa ye nkwada ana wakasa Ghana fo ye nkwada na egu ni fie hono a say wo betimi e de Ghana fo adwe di agro wo de onko so antiatiam na wonsa wo platform so na Ghana fo be kire ne pa se wo ye mate na so wabon a ye ntimi fa ka no so enhya wonsam na enhya wonsam kina ana wo se twia na Frank Sebo DJ Cyrus wo di free man kasim ana wo so ma ha papa na kase bo no so de edem na wo se Ghana de eye comedy channel e ma nyankopon na obusa Ghana fo se when they deserve you vote nyame yadomo a December 7 wo se to abani ye nyankopon kwa nanim ana Derek Ayete wo so ma ha yeda se ana Robert Gameli ana wo so fa asam no waka ni nyina wo se akwada bia timi de ma mi mpoko adi agro na mom wo hu se akwada bia de papa nto ato no mu e bo ne se ton da ana chupa chop wo se da bia ntimi nsi enti politicians mo ntimi mfa ya adwen ni agro biem Ghana fo ni da ho ana se fast bonny wo se hello woko ene Kwadwo Sammy we tie hwen life papa e di free golo kwati e wo voter region wo so me ha wo do di free tema ana wo se JDM never again with your 5 years of doom so okay ana Josephine Nana Ajiman wo se gangster kati awutenkura mo enkura ndia metan tepa wo se good afternoon I am watching listening to you live from Madina yada se yanto akase ebo no so de odi aba ye be re say ya ye bedwam say tu ekurase watermelon ye dwam e de amagana fo yankwa nsamfufuro mu ye ko ensamfufuro mu a mene wo kasa wo man Ghana ye sika eyesi de no se wo fa maako edu ensia 16 cedis ya ana ene American dollar no eyepe na we enam so ma mene wo kasa ahokyere kase de ebi abagana ha no papa kire say nya asam kotoa na sa ahokyere no a ewura Ghana ha sesi ano ana enam so edwumaku ahodo pienu agu businesses pienu collapse afa kura so ye wono mu a wo mo ye adwumawura afo kirem se sene Ghana sikasam asi ato ape na abo adada stunted growth na aye impulumpu so no enam so ma wono ayi wo madwuma wo mo businesses e de afiri Ghana ebinom do mo de ekoto Togo Burkina Faso na nsan company bi kura che so wode de eko Ethiopia efiri se Ghana de wudi agro sene abani besi agu adwuma no kire so wani nkan krom akura na sawo ha we nyina no ana asoye ya ye fe wonum se Institute of Statistical, Social and Economic Research ye twa ntia se ISSER wonum at the 2024 media budget review report ababontre so na what would you say a critical assessment of the 2024 media budget review by ISSER na wonum etirem se
wohwe Ghana ɛyɛ abosome nan a edin kan ɛwɔ afi mu a ɛyɛ first quarter no a 2024 no Ghana cedi no ɛkɔfom depreciate ye by 18.6%. Sa wode toto dollar no ɛho a ana wɔkyerɛ mu a sa wode toto ɛyɛ pound sterling no so ho a na kyerɛ Ghana sikasɛm no depreciate ye ɛkɔfom by 17.9%. Mekyerɛ wɔ ha mo mtikyɛmu edu enson ɛkyiripo enkron ana sa wode Ghana cedi no ɛtoto ɛyɛ euros no ho a Ghana sikasɛm no ɛkɔfom ɛhwiasese tem ɛyɛ wɔ ha mo mtikyɛmu edu ensia 16%. Sa da so na wɔkyerɛ mu a sa wode toto ɛyɛ amfie mienu atwa me ho a 2022 no a Ghana sikasɛm no ɛyɛ cedi no sa wode toto US dollar no ho a ɛhwefam 27.8%. Sa wode toto ɛyɛ pound sterling ho a ɛhwefam 31.9%. ana sa wode toto ɛyɛ euros no so ho a ɛno so ɛhwefam ɛyɛ 30.3% a we so ɛne emusomode atodwa na wotiram sɛ ɛnam so ama sɛ Ghana sikasɛm deɛ ne monyam kra deɛ ebi ɛne hɔ baabi afiri sɛ yɛbɛtena seɛ paa na aban bɛtena seɛ na yɛwɔ economic management team na aban no mpɛ sɛ obɛyɛ biribiada ama Ghana sikasɛm atimi akɔ yie no na kyerɛ sɛ aban no anya ho hwɛdi a Ghana foi mo nya krado sɛ ɛbrɛ no deɛ mobɛkɔ so abrɛ efiri sɛ sikasɛm no a ɛnkɔ yie no nti Ghana fo pii no a sesa wɔ mo nnwuma ɛde afiri wɔ mayi mu akɔ bie wɔ nkɔfo ama so a unemployment no so atimi akɔ soro we no ana yɛ report a adeɛ sɛ Institute of Statistical, Social and Economic Research ɛde abetu da kyerem sɛ sa aban no anya na adwene sɛ wɔyɛ ho hwɛdi a ɛne Ghana fo wɔbrɛ no deɛ ɛdamonim we ɛne nsɛm a research no ɛne survey report no ababeto amontene ɛso yanto akase bɔ no so ne yɛmbɔ mfa nwura mo ɛwɔ asante matanum na esi ameka sɛ NDC amanyokuna wɔ moden akɔpa wɔnom campaign ho ntoma ɛwɔ asanwase abeto mpesuwa so ɛno no wɔ asante matanum na wɔnom kyerɛ sɛ afi we abeto ne deɛ nkunumdeɛ deɛ ye asanwase ne mpɔtam deɛ wɔnom eni amanyokuro bia ni chafa afiri sɛ NDC amanyokuro sɛ deɛ tie bia nkunumdeɛ deɛ ɛda wɔnom ɛsrɛ so a wɔnom ɛtene sɛ tekra na dwumadeɛ na todwa na wɔtwi mu ɛna wɔnom kyerɛ me sɛ wabɔ ho mmɔden afiri sɛ wohwɛ na muntu a wɔnom atu ɛfa MPP ɛgyɛsɛ NDC amanyokuro no ho a wɔnom ɛbɔ bra paa na former minority chief whip ɔno kwa ne mɛse badwane ɛde ma asanwase abatoɔ mpɛsua so Muhammad Mutaka Mubarak akasa kyerɛ me sɛ wohwɛ na moto a watuo ɛna afei nso asanwase mɛse badwa kɔ nwa na bɛda hɔ yi efiti mfimpi mienu ɛne nan mekyɛ 2004 ɛna NDC amanyokuro ɔma bayɛ ɔmo stronghold akyɛsɛ neɛ MPP amanyokuro no ko adɔ paa nanso sɛ de tie bia no sɛ de twɛ sɛ na kana so wo kon bɛdɔ nanso wunya ɔma prapra so nya de ɔmo sɛ bɛka sɛ da efiri sɛ ekurom sɛ twe ɛnya de ɔbɛtumi agye kura wakasa kyerɛ mu sɛ ɔgye adehia wɔnom wɔ asante mantam mu ana afei so asawase dipa efiri sɛ ɔgye di sɛ de ɔma tai ɛgyesɛ NDC amanyokuro n'akyi afi bia de ɔmo to abande ma ɔma afi wei nso ɔmbɛyɛ ne saa wakasa kyerɛ mu sɛ afi wei abatoɔ ne deɛ sɛ de tie bia no mprenum a wogyina yi sɛ de tie bia mɛhyɛ bɛgya kɔnwa no bɛsɛ ahotiri ma yɛkunumdeɛ kɛseɛ ɛde ama NDC amanyokuro sɛ kyerɛ mu sɛ wɔnom akasa Frank Atwini John Dramani Mahama nso nkunumdeɛ ɛbɛsa ndɛ ndu akasa ɛde anidaso de ama NDC amanyokuro ne ma wɔne wa santima tom titiriw ɛne asanwase ɛkyerɛ mu sɛ yakopɔn yɛ adom no panima abɔsom de ɛtɔ so nso no duru pɛ yɛto aba no wia mo nkɔ fie no mo ɛbɔ no mmerɛ no nan pɛ monhyɛ mo kam mu mompale hyɛ ho kama montwetwe ho pa na ho na wɔ hyɛm afei mompa mo tra bi nto so na monkɔ gyina fam ani ɛhwɛ abatoɔ no mu din ɛfiri sɛ mohwɛ ne yɛ na MPP amanyokuro na yɛ mkorɔkorɔ danya wia vote no bi ne sɛnti mamɔde nta o makyina nkunimdie ɛnyɛ mo de ɔgye mmerɛ ɛkasa dwumadie no ase ɛmu nkyerɛ mu nie All that Excellency John Dramani Mahama is asking for is give me an opportunity of 4 years to add to my other 4 years so that fairly you can measure me as president that I serve you for 8 years under the 4th Republic. 4 more. As for the MPP, they are the worst governments in the history of the 4th Republic. The MPP will go, and as for them saying that they want to engage in any act of fraud, we will fish them out in Ashanti region this time. As long as idea will be a million, you say, what do you hear about? That episode of food, as I remember, member of the me here about any police station here. Now, yeah, very simple. What do you about here? And what 4 o'clock? No one will come do. No one will keep it out there. No one will police
station. Yeah, kind of winning. Obi big six no plan. No more development opportunity. No more collection center. Collection center. Yeah, declare the governor. Any out ye, Mr. Benny Ojremo, Edema Desha, one more Asawasi and was Santimatemu, Muhammad Mutaka Mubarak Nene and Awateyano, and Wati and a former minority leader. Oka name Mr. Benny, Edema Tamale South. Haluna Idusin Sukasay, let say, Asantimatemu and this Aman Yukuni Madde, or do we pass a more Madia time this Aman Yukunet and Kupoya Duma, O Perima Bosman Tossons Marco Tuaba, Edia Matches and any Aman Yukuni, let me say. What do we hear 30% pet Mutumayan is our party and one penda that John Dramani Mahama. O Magana Benjane dear, or Besabedi or Mampeni Magana. You want to matter your Pinosumo, Emunchemuni. To the young people, we are sure that when Excellency John Dramani Mahama comes, he will work to address the growing unemployment in our country and provide opportunity for young people to have their jobs. One of the major flagship programs of Excellency John Dramani Mahama to address unemployment will be the introduction of what we call the digging entrepreneur. We will train 300,000 Ghanaians, young people in IT skills, in collaboration with Microsoft, so that we contribute meaningful to the development of our country. Those entrepreneurs will be supported with capital. We will call them the digital entrepreneurs, in short, the digging entrepreneurs. We need just a little about 35% in Ashanti region, and we declare John Dramani Mahama the winner of the 2024 presidential and parliamentary election. That is our aspiration, and we must work towards that. Any AOTA, a former minority leader, Onuka Emashibedwane. Edema Adesha one more Tamale South, Abeto Empesuaso, Haluna Idrisu, Nene, and Aoteyano. Yentua Kasiabono Eso, na Yanko Epoye Mantemua. Woman for Adesha one ewo Quarantine Abutain. And ono eye Kroba Kwa ewo Afran Plains, South, Menseno Emu. Wamuda Tuja Achrem se, Abatwa Wamutu Krom Hadie and Fasobi and one more Monsakan was so free say. Baby a gun edry. Wamuda Swam. Ede apemfo eni se bi wo mo ayade etna bicycle so moto so ansa na se obi yade a watimi anya yahwe ewo kuro foforo so wo mo nsem trofo di nkomo kirem se bridge ba akopɛ a kire se wo kurom ho no ebu se gen abugen ama se nipa ntimi mfa so amenne se obi bi yade pa na esese adi twa kwan a ahwa obi wa dada mafiri se bridge ba akopɛ no a ewo kurom ho no na esese nka nipa betima afa so no aye henkro womo de honsam akwakoto assembly no anim ewo Afran Plains South nanso DC anase MC a ono Afran Plains South no he waboye mfita duku wonte hwe ana omanfo na bra wonom ekiremu a afa kura nso no ensu a womonom aye bibia wo ho enkwada su kodan omutimu nyina no adane se bio ananse tentan na kotere kura namdan no ho a na edan se eto nkwalie edan yi dwerigu pete etimitu fada no so wensi so na edan na etiatiam wotiam se wenyane yansama hodo a wonam achesa awe huye papa wotiam se Ghana mpo de se jankra ha light ni obi ne omu anadum so na aka no wo de se wo mugusu mu amie kire se ensuo mba no mu hoye den wo mo namua ana eno wo bekọ na mentwe ginafa akoko ginafa aponti ginafa na mpreko namu na enipa manso esasa nso no mu a wo kire se ehadwi ye papa enu nto obesre se ba bia dro na ka bosome 9 na abato no aba se aban we empa no toto empa no a won kai wo mo firi se wo mo a ewo Quarantine Abutain ewo Afran Plains South wo mo so ni papa Panya, crop sabotage, any light, crop sabotage, any chick compound, crop sabotage, any pipe, crop sabotage, any daycare, crop sabotage, any bibia. A dubana a free crop sabotage and crop a concano, but briefly crop sabotage. As a crop sabotage, a crop in crobbe and noon, a crop sabotage, a doma share in a enemy coming on the phone. Bridge here, Nadaroma, you heard the band out to baby, a couple of luminaire to Abba, Sabri Yanju with Yadia, a crabby bobo dinner, the buffer.
yɛ ho adwene na hu ko abefa so ne me odu kura me kwati abotan ne me kan no totobra akuafoɔ yɛntimi nkɔ afuom wobeso no asan ɛsa na kɔm de yɛ titi nkwala no so obutimi nkɔ school saa de ne yɛ ka wo pa de be wanwa sɛ ɔbaatan bosome nkono na awa ka no esan sɛ yɛ bridge ne enye na ensuo ne tumi yiri na obi nkɔ bi manti apemfo ne hu nti yɛsrɛ aban yɛde adesrɛde ɛto n'anim yɛpa ne kyɛw yɛsrɛ no ohu yɛ mmɔbɔ na yɛ mmaa no nso na yɛntumi ngo mfa yɛ ho mfa yɛ mma yɛsrɛ aban no ɔnyɛ bridge ne ma yɛ ha dɔɔso nso yɛde to n'anim kɛseɛ no ɛyɛ bridge no yɛsrɛ no aban yɛde yɛsrɛ wɔ yɛkwan ne nti yɛ motoki wa da ntimi kɔ follow die be ka bon kana kyɛ ntimi ntwa nsuo no enti wɔmanfoɔ ne adehia wɔnom ɛwɔ ɛyɛ krantia botan ɛno no ɛyɛ kuro baako a ɛwɔ Afram Plains South mensi mu ɛwɔ apuoyɛ manta mu na woba yɛ Facebook no so a awerɛ ho papaapa ɛyɛ wurade na ɛkwan a bobo ya bɛfa so kora yɛ den na deɛ ka bɛfa so yɛnyina wɔ so ne yɛnya aboafoɔ nkratoɔ ansa abɛgye nkratoɔ no baabi a mofa na ɛda Facebook no so nti nsuo na ɔmo ne sɛ bi ɛmoa nom nsuo no so na da hɔ yi sɛ ade a na emiata yɛ me ya ne sɛ yɛ na yɛnya akwanya bɛtena kuro kɛsie mu no wahu ne yɛ sra na yɛ MPP NDC na wɔnom na mote sɛ bi yɛnkura ase na moboa manuane ba kuro ma ne nya bidie no na yɛ de MPP ne NDC akata yɛ ni na ama wɔnom brɛ de yɛ kan obi a wɔntena akura se da no hu sɛ de adehye ne ebrɛ fa o yɛntena se ne yanwete so ma no pɛ na roman fada ka sɛ mani gye pa na efrɛfo na mo frɛ yɛ no mani gye papa mo ma yɛntena se ne yanwete so man ne yɛmmoa yɛ nuanom a wɔnom titi nkura se ne yɛ tinkra ha de ebia na kwan a wɔnam so no ebia yɛ kota anti wo de no mfutuo kwan wo mfa bi so adehye bia wagya wɔnom akura na se wɔnom mo brɛ o enti yɛnka no kura me yɛmpanimfo no hunu sɛ adehye nzo mo yɛ Ghanafoɔ ma hwɛ bia enipa mafa obi nyima agye yɛ bono bonto edi kwansuo Kwadwo kuro ya yabodi kurantene abotan obi tie news yi ɛwɔ nkran ha wanya baabi te ɛwɔ nkran ha ofiri kuro mu ofiri ha no ofiri but ɛyɛ na aban na tisuo nti wɔka kyerɛ nkrɔfoɔ yi sɛ mubewu amumu ɛmfa no ho kra ɛne yɛ nɛ yɛ do political party a sene yɛ yankasa yɛ mpuntuo ya brabɔ ɛne yɛ nɛ aba Okon, wajen kratu abra na. Makwantu ohun sam eye medadwen nanso me yensam tro ne nti menya adagye ye hwehwemu ekohu Sunday Sam's Consult na wonum nti ende metimi ba menya abra ne adagye ekenkan ye eye investigations about womo ana me hu se wo apply for visa assistance a emfeli efri se wonum ewo track records madanse die nie ma me nintro Sunday Sam's Consult edi Britia webi ebeje wo visa amount say wo ko United Kingdom, Canada, Dubai, Poland, Croatia, na fe krade, Serbia, any Greece nso abeka ho a work permit etechiri. Ma menchire wo mo echiri kwan. Sunday Sam's Consult ewo Ofanko barrier, Asofan, our Ben Wise Park Hotel, ewo Asofan News Station honomo a. Phone number 0244 291546. Email address nso samuelowusu626@gmail.com. Yeti ehudi enti, we connect dreams with opportunities. Emanenye wadwendwen, frɛ wonom na nso bedi adanse empo asede media. Hey, anokwase fix my ride adwumayekoi ama omanfo ego premai etwetanga egu yeso okrom ha papa se eja Ghana ha wo mu ne abenfo a wo mu sisi accident cars man ye se car ya manufacture na neyia wo mu bomode eye engine tuning, overhauling, body works, oven spraying, air condition service, upholstery, electrical works, automatic gearbox repairs, maintenance na general car servicing bia se wo car dada anase asɛ na pɛsɛ woton frɛ wɔn bɛtɔ de amount sesia wɔn woton car bɛtɔ car ma free so yɛ customer dia ɛna so the accident car ba wɔn bɛ ma car foforo se etwi ɛno nso free hwehwɛ fix my ride limited achieve pan wɔ Accra Academy School no enche mu hɔ Odoko police quarters kwan no so Atiko Junction Goyo fuel station no achi Kaneshi Odoko highway one crime fresh 0303 944 880 0202 227 66
0540-5560-556020. And our website www.fixmyrightghana.com. Fix My Right, own the finishing. DLFM 106.9. Yes, I am Makwaba, Yantua Kasebono Eso. National Entrepreneurship and Innovation Program, the Trinity. I can send it for my day up our 1/5 presidential page to media. Ibaba Buapa, my manga, and Uncle Juma, who do it to me, Boon Council, my manga, and Yama, Etimi Aquanim Power, Marinum. Then Perivaca said, let me say, Nana Danko Kufuad, now better Banjas way. Egusubo, my day at the police, I hold a bow, my gun, I bet me a Buapa, my Uncle Juma, who do beer. Ekoso my gun, I'm titri, Nigana, they show me a mebuna. One any Juma, no bad my Buapa, my banet, me so masne, Moment my new maje, now banner some get repa. Na medjuma de ni kwaso ma modern friends and for page media no ntoma e wa krambo prema temna deputy CEO edman ekuo no aya bigaswad lai wakasa kire mi say wo hwe na danko akufuad Ghana man pani a emani ba wo bo ene boto de senso betumi abo na o my Ghana enyuma nketo adan tamu no nyuma kase betumi atumpa o my Ghana mu no o kire mi say de na koma so ye pa o kire mi say titiri ku adwuma ye kwaso avin so technology dwuma dia hodo ne wono ma mba modern a manufacture ne ma o my Ghana mu no any process in that is tourism and not dango akufuado obon hu modern ye power chirem say na creative art na fi institute ni nyina no o man pani bon hu modern so betimi abo man Ghana nyuma tumi abu nkam so ma mabuna hodo mo man Ghana mu a wodo ma ko school awia ye tete na so no adwuma ne honti wono mu so ba bia mo krata de ato se Ghana de hia mo pese mbo modern na ne budwuma de mo hu hura mo modern na mo apply na tumi mu am na nja yankopon ya de me ya fawa sika dweta be ba modern de ama be ye odwetira yankopon ya de ma bete de pa o chirem say abai di dwumade we de sense ba babo my Ghana nyuma hodo a Enquires Ghana de hye bia wonu musu kire se wonu minis kon ba bia dwuma nti aban ba fa nyuma ne ho ka boa ma Ghana de hye bia mo ye mebunu no nso nsam party mi akoma Ghana de hye ye ne atuma age pa ojemre ekasa dwumade na ase emo enkyere mu nie presidential president so say bia obi a wonte dano program bia ye ma Ghana ndumno say we what idea bi wa madre mu on person mo turn into business but bia mo ni boafo we na na do danko akufado ayesa adwuma yi say wo sa idea no fabre ye wo NEIP na ye mboa na wonte me turn sa idea no into business a wo to bisimi aya ensa no dwuma bia bana ne wodi a wo so bisimi ama o income a wo bisimi so afan crofo a training mo na omo so mas me benefit nsi ne tetia na say presidential page media bia ye hia say Ghana mbemno di omo business ideas be boy na ye so ye support no financial support any capacity building as support so I feel we dia no enye different say bia ye di bia no ye wo your website www.neip.gov we go be wo ho a obetimi apply enu achi anabigal sword lai esa kirem say abadu medi we de sinani so oboa pa mo Ghana innovative driven initiatives atimiya koso mo man yatimiya koyanim pa wo mpunto mafiri se oman bi akwa nanim no titi no ana gina emeburu dodo a wono benya adwuma ye nti akwanya abeto dwana Ghana de hie bia nyine ho mfirim wonim se oni adwuma ye na wotifie na bra na wo bo wo ma me na papa de wakosu wawie suapon na so wotifie a wo bra ba modern search akwanya kese abeda hori mo body se wodo ho behiem na timiya boa na watimanya adwuma ye bo modern ade mu kopia wampani ne bo modern asensan krata na Ghana de hia modern ba so ani na tesebote esi manu so no pese ba mu no ababa modern ama mudwatre na mudu modern de hia mudwuma de ma nema etimi akoye pa e de mamo eno so mu emu enkyere mu nie application portal no de bia ye no at least 14 days now in the past no it's nya 3,000 ideas in even less than 2 weeks aye bi no na yes me so I so sa de ba 100 e ba 50 e ba 30 na be bank cry na mo be pechi wo judges nenim enam yensa over Thursday na 30 ne be pechi o pechi na ye yi mu 20 na yes I second round na ye yi mu 10 na e finalist a mo be call moving pig ye ra president Akufo-Addo bet na omo pechi we nenim na de me de ne say 30 na ye de omo ba no enye say ya jawo mo ko when me kwa emi ti an top 10 na usu me sika wo still would be ejuma the only thing is say bia the odi first no sika no be bo wo de no but obiara wo beba akra abepechi amayen no obi me sika wo be share but this say the 3 million Ghana cedis na ye shim wa mani patent na mo beba han okay abro so cry until me start here me can say over the last 4 seasons no kwa and last year for no omo do afikra omo wini year but it me create 902 jobs and thousands of jobs there indirect omo ebia omo form temporary and media me focus much more on 802 902 na omo creating no and omo da so air creating see ye can eni awoti ye deputy CEO de man adwumakuo no Abigail Swad lai nene na wote ye na kaseze ne enkra we no
yanda mu senior ogyina mu edima DLFM krabumpure batemu Elvis Kuma Samson on the ball modern etu nkrai edima ne yen your friend Elvis and Ntio osopao ana no be fie hanma yen manager si ho no no tie ni minimu panos be ma yiso wapa o woso se utie ni unnim na se utie ni voice ya obeka se nipa na obeka se hitman type ni bi na kasa ba obepio no na sere te sa macaroni se o te sa mia oda bi wuye nipa enam wo Oye, obinya ope. Enga ze nda de bra no. Na ne se so du. Ono se nkrama chewa. Omenya na mare. Asebo. Ba kuma de koto pa. Koto. On me touch na makra nka se ewu. Opo adwuma pa. Ba bibia asembesi bia na kuma aduru ho no. Na wona wuni ana ntua. So one namra say wate wontam kakra bi pe uhu se nipa di wanim otido ye uhu nyina ne asasama Elvis Kuma na ne voice dey offer nipa voice ne voice dey mema voice na ne body ni dey aye bibia ho na nso sanke mpu na mpa na wutwa good scale mu a enu £1 da infantfo okro bi a ne din de kese wokan kese wakan kese wakan o finfin manto mti no ebi a kese bebe akiri nti enya kodwo so asesabo no nti udim krom ha pa o oko se esi mu acho amani na ma ya nu da o ana ya asesabo me no nyina mfam meka ho ya o mi isle gona we me ko na se be na impro na me buru wono mkai me we card da isle gon what birthday bi wa ha ai enti beba Nhyiraba Donald Frank and was say what kind of leaders do we have in this country called Ghana? By the way, I am watching you live from Tema Community 2, old Adom FM's building. Was you here live for Pam? Yeah, that's Nhyiraba Donald Frank. Kade nanke koye Donald Trump. Kodumbwa. Sanete. Kodyo sa osi birthday wo ho. Birthday wo nti. Yenko Facebook na champion Taylor. Kofitera enfo no an ho ka for pictures no ono se we nipa ongu Facebook no se na Ghana fo nyire hu na okon mabaya yi ne den ede mamiesi wo wabaya makra no ne den de mamiesi dodo na bono mane se Sarash ha no okon endra de na ye na woda na kofitera se defo ya madwumanti ama ne nsa nka ne mamiesi de kan nyina ne se twede amponyankopon nya okese fi endra da na your birthday kese pa je se na nyasem kuma na no okọ school Etra Senior High School school ye Etra Senior High School ewa ha there be wo fifi mantem Central Region wo asinfo suru ni potem infantina mami eso infantin okay infantin pa ofidwoma na me akram se me yare na di pred mami esi nso infantin ofi Mindford na okọ bo no homodin yi pa oyo bia obo no homodin odi mu wo di ade hye ne nsa so beto no boase aya adwuma no mana okon ja me hu ni saso ni pada nti mami esi me ka se na ye wa wodai nti o kan fo no kra che me o se kan ko mami esi twere yankopon so ko nhira na o hira o ma wo nhira no enye double pa o nanim Facebook no tina enra ye kofi wa bai fa to so no be dey Facebook na wo dia na se me enti o nkran ha otin kra na sisi ade owo school mu nti na no ye birthday endra na ye birthday nti ene ye belated birthday oh na ho ofa o hwe na fono ho ntokuro no a won say looking at the dimple she's so simple kra on say me right me say makase me ma kofitera kra ene wanya nipa say ja hey na who pe obedience en for January so modwe we asomodwe we dia na omboro DLFM 106.9. Enti Okogyeabour ne se nyankopon nya mami esi kese pa na onko so manu nimdie na exams obetwe exam September we yi nyankopon manu is like on pass na onya grader ebetimi aboa no na university watimi akọ enu de nyankopon na beboa no ono na yesi osua de na so okon nim se nyankopon nim a ya hwe enye yi obua enso hwe de eye wutiri nti mami esi suade wudi sampa bo we chi abefeli suade na pass enfa ma ye mpaibo na Ghana exams etro na draw kase na draw ntontom no eli Habakuk yate enti ma ye fensa mami esi ode mami esi mami esi suade eni mpaibo we chi na we Pentecost vo mpaye
Nkranse sa no amu aferi suade fo aho ofeni suade na daache bia no mitu kwan a na mato tupa chop abro Kwadwo presi hallelujah say they will see kanfu gay Pentecost for ya we say wo kanfu no say yes ono kro ka ho ye ono so kwa asore ne bi nti me kwa amene ne nam nti omo ya we pa yo encha ma Okran se hyase oh okay Emma namaba Donald Frank de aba no say ene na danfo ne din de Adwoabour Ocran bio Adwoabour Ocran bio ene Adwoabour Ocran bio so birthday enunti Nanaba Donald Frank and was who take as a bono party free tema community too na yen wishe ne friend ne ya wonchire mu ye that be asemba so hu ya wonchire mu ye mo dia mu ye o enti Nanaba Donald Frank and was say happy birthday and confirm Adwoabour Ocran bio idi de bio bio Mada bio president ne friend Mada bio enti happy birthday and confirm no Kwadwo okon say yeko yatamaso enti Kofi Taylor de ko Facebook no eso ene de trouser Kofi Taylor ahye de otwam wo bulldog ani ma wo kura nkeye akenkan fo mienu midi midi edigan stakat ya meeting kura wo Okogyeabour Ocran mene Osofo penin Nhyiraba Kwadwo Sammy B unofficial pastor sisi ya mijina menaso kireben the year